Your power and might belongs to our God forever and ever. Jesus, thank you. Bible said the phone not send a boy. No woman, the woman who you move, and the woman till you that's what you say. The two people know the boy, and the woman who never you and just for you, you are here. To me, I put to me. The way I woo, who you who you are. The Nipa get me do want to ask. That the enemy to me, the picture with you. That's it, the mountains showed the company. Yes, I would.
Amen. Praise the Lord. Amen. And when I'm carrying ya pega running ya mera so. Mama comfort erade shira pa. Ebra so sa erade akoa ye kwane nchen na wade onyankopon asem a emu ohram na esa yade etutu ahomone ede breye. Nidi any the Bishop Albert Sakikwapon program in the Cedar Hour. In this anasa wo hwe ya agebre na to obu asepa na ti awrade akoa no. Na awrade den sam e de abra wo se awieye bremu. Awrade nam no so ema wunya oje. Ena adwuma awrade de na ye a ena wote dam ha enwosra no ayekese. Papai oyodifu awrade de na ye adwuma firi tete. Na onya abafu difu na waye adwuma no efiri tete mfi nhia aduonu num nie. Awrade de adondom no ogusu aye adwuma. Na num asem to form da. Na obate ne wahu di awrade asra ne ngo so wode asem ba onchen. Ebre yanko ye Bishop Albert Sakikwapon chen niama na kwa aba papa eni die miamo akwa aba Asafo meje so awura. God bless you. Na mo pom te san Bishop nyame wode asie waye ye na ya weekend. That's right. Na otu na kwa pro abeto ye Pa anso na otu di anko ye ewo ya man Ghana mu samna no den na otu ni nyina ya na otu tuntum brichie ama na obibia wo nyame adwene bia oti ho se oman no ne nyoma ekosto no nyoma enkoyi wiemo nye dabi so for wo na to aso accident no to aso Bishop ehu kra na woni na da form no eya me so me bisa wo a wo hwa me a wo tie me se won so de na wo wanim di ono no bibi ato no de wo hu ba bi ode ne container no asi o emu wo nyina wo hu na wo so a wo hwa me no mi no so de en obone fo no so ehhehye e wo nim my God also for ye mo a na o ma ba Facebook no so akwaba o mo no ye som no ye mo akwaba Bebacho ko Facebook no so mo amone ye som ho nyina nyame nhira mo ye wo Agnes nyame ewo so enhira ba enso ewo so Philomena Dua ewo so Felicia Ntwiwa ewo so ena Emmanuel J enso ejina so bacho mo so monko moni Bismarck Avio Abasagi ewo so Nana Afia enso ewo so Benjamin Kusi enso ewo so Sanso ana Agnes Nyame ewo so Sanso ana Sumani Root ewo so Felicia Ntwiwa nso ejina so Philomena Dua ejina so Mr. Prong ejina so Root Asamo ejina so Gladys Ochre ejina so Marin Ayeyi ejina so Nobo Kwenhamdi ejina so na omo ejina so no do so Pokua Jacqueline ejina so Vivian Boatma ewo so na Solomon Ken enso ewo so Gatuso Kofi so ejina so na Safu Junior so ejina so Mami Eunice David Opomo nyina ejina so ose share Philomena Dua Safu Junior ejina so Nana ya ejina so Root Asamoah ejina so and mo share link no na mo fa mo comments emra na enumere ye besa bie telephone no atum yes na me pesa ye fasa akonya so na ye de bompa ye kakra na Cedar Hour ye ba fidie iso a American echia eya Sumpa TV and Sumpa radio afefo nyina mo hwe ye free chire ne bencha ye krokesiem ne kroketuam mo ne ye sum wo Facebook ni nyina ye mamo nyina ajo ye nem sa mo ho ye so enshada anye papa sa ye ma obibia ashade na ye sre se rade mo obibia ho ban na obibia ho amasem hallelujah amen eye Cedar Hour na wotie meda eye mitim na ase papa mempanyimfo ne masofo se mrebia no omonso so ede wona ho oden wona wosra ne wo obre se yemra ne be konkoden ema oman Ghana na yemekoma Kristo asafo nyame manyina se ye nimra ye ho so na ye mfanya tete atempo no so ne mfanya me asem nante se ne be ya nyankopon be hwe ye kra ne ye nipadua so a ye ho ema asem eye Cedar Hour na utie yen fa phone no na frobi no bi so mfrobi
na ka kyerɛ ne sɛ ɛnɛ woni sika ode ma no na de ode ma no ɛyɛ nyame asɛm sɛ na na no Peter no mo kan na ɔse sika ne dwetɛ de ye ni bi na de ɛwɔ ɛne ɛde ma ɔsɛ Nazareth ni Yesu Kristo de mo sɔre ne nante na munum hɔ na ɛnɛ o ma obi nyame asɛm hyɛ link no na ansa na sida awa bɛkɔ awie no ebia na fidie bi wɔ n'anim a ɛbɛnam so na wahwan no ebi nso so a na obi te sum mu a ɛnɛ ɛnam link ya wo bɛhyɛ amano no so ɛnam so ɛma ɔhan bi nyame han bi bɛyɛ dan ɛbɛtɔ so hallelujah amen na wɔtwe nyinaa yɛba sida awa no so ansɛm a yɛbisa ahwɛfoɔ ne atiefoɔ ne sɛ ɛhefa na yɛgya no mo nyankopɔn no ɛwɔ Yes. yɛgya no mo nyankopɔn na wahyɛ yɛn bɔ ɔsɔfoɔ ɔse ɔrempaw yɛn na ɔrenyaw yɛn na Jeremiah 29:11 no po yɛ bɛtɛ ɔse na menim adwene ko a medwene wɔ ho ɔse ɛnyɛ musuo dio sɛ mɛma wɔ wie yɛ papa ne ɛne daa so ɔsɔfoɔ awerɛhosɛm sɛ ebi awie yɛ ɛnyɛ fɛ awie yɛ ne bi wɔ hɔ a ɛmu ɔya ɛmu ɔnwono nti yɛbisa sɛ nyankopɔn ɛwɔ hefa wahyɛ yɛn bɔ sɛ yɛnam ogya mu a ɔka yɛn ho ɔse yɛnam asubɔnten mu a ɔne yɛn ɛwɔ hɔ ɔma asubɔnten bɔ mu mmɔ na ɛkɔbaa de sɛ nɛnɛ ɛbɔ fa yɛ so a ɔgya ɛhye yɛ ɛno ne asɛm a yɛbisa ahwɛfoɔ ne atiefoɔ anasɛ sɛ nyankopɔn nye ne ma bio ana nyame ma bɔne no sɛ sɛ de adɔɔso aboro so sɛ nyankopɔn na ɔhyɛ yɛ bɔ sɛ yɛbɔ ne te sɛ damramampo a ɔsɔfoɔ ɔsɛ ɔbɛma no ahoa sɛ yɛ sukyerɛma ɔsɛ sɛ yɛpae mu ka yɛn fam so a ɔyɛ nokwafoɔ ne terenini sɛ kɔde yɛn fam so ɔbɛkyɛ yɛn na wate yɛn ho afiri deɛ ntere nyinaa ho na ɛkɔba ne sɛ ɛno na yɛba a mema yɛwura twerɛsɛm no bɔsome nyinaa mene nyame ma ɛkasa sɛ nyame na yɛsom no nyame no wɔ suban nyame na yɛsom no nyame no wɔ suban ɔsɔ sɛnea wotimi ɔsɔfoɔ timi ka sɛ me papa deɛ ne suban ni o me yere ne suban eyi me kunu sɛ na ɔte o nyankopɔn no so hu ne sɛ nyame suban ɛne nyame abufuo na wɔtwe nyinaa yɛyi abufuo no nkoa na asi hɔ sɛ yɛhwɛ yɛn ho yie wɔ nyame abufuo ho na nyame abufuo nyɛ ɔsɔfo nyame bufuo ɔman no ana ne bufuo abusua ana ne bufuo wo sɛ ankorankora ɔsɔfoɔ nneɛma ɛba wo soɔ no ɛnyɛ nyame bufuo enti afiri dwada na yɛbobɔ nipa a nyame bufuo wɔn a ɔhaw ba wɔn soɔ afiri dwada na yɛabobɔ soɔ bɛsi ɛnɛ fiadan na yɛabɛduru ɔhene Sɔɔl so Sɔɔl a nyankopɔn na nkasa o ɔsɔfoɔ nyankopɔn na nkasa na aka kyerɛ odifo Samuel sɛ sra no mo na si ne hene ma me man Israel na me mfa no so nye me mfa no so fa nje me man Filistifo nsɛbo na me bu afuru ɛnɛ yɛ hwɛ ba bi abufuo no firi bae 1 Samuel chapter 15 yɛka from verse 1 na ɛba from kakra ne hwɛ deɛ nti a abufuo no bae Samuel ngoma a edi kan ti dunum kyikyemu baako ɛkɔ no na Samuel ka kyerɛ Saul sɛ me na Awurade soma me sɛ memɛsra wo ngoma nsi wo ne man so hene na afei tie Awurade nsɛm sɛ na asafo Awurade seɛ ma hunu de Amalek ɛyɛ Israel sɛ de wo firi Misraim ɛba no obetwale wɔn ɛkwan mu na afei kɔ ne kokum Amalek na mo nsɛ de ɔwɔ nyinaa pasapasapasa na ehu ɔmɔbɔ na kumarima ne mmaa mmɔfra ne nkɔkoa anantwie ne nnwan yoma ne mfunumu ana so ɔma ɔman no teeɛ na ɔkan wɔn no ɛwɔ Telem marima a wɔnam anamɔ mu empem ahanu ɛne Yuda marima empem du na so oduru Amalek kuro kɛseɛ no so na wɔde atɛfoɔ sisi bonhwa no mu na so ɔka kyerɛ kenifoɔ no sɛ monkɔ momfra Amalek mu ensa ne nkɔ na mampra mo manfra wɔn na wo deɛ woyɛ Israelfoɔ nyinaa dɔ yɛ bere a ofiri Misraim ɛba no ana kenifoɔ firi Amalek mu kɔɔ na so kunkum Amalek firi Hawila ɛrekosi baabi a wɔni kyerɛ so a ɛda Misraim apoyɛ fam no na wɔkyerɛ Amalek hene Agag animu no na ɔman no nyinaa deɛ wɔde nkranta no sɛ wɔn pasapasapasa na so ne dɔm no hunu Agag ɛne nnwan ne nantwie a wɔyɛ ɛne wɔn a wado dɔre sradeɛ
ene nwamuluwa ene de eye no nyina amobɔ na wampɛsɛ wɔsɛe wɔn na de biara a wɔmuo na enye mahwe no de ɔsɛe no pasa ena Awurade asɛm ba Samuel nkyɛn sɛ manumi ho sɛ mede so osi hene efiri sɛ wasane afiri machi na wama me nsɛm anyina na yɛ Samuel reho na osufra Awurade anadwo ne nyinaa na Samuel tua ahema sɛ okohia so anopa na ɔka kyerɛ Samuel sɛ so aba Kamel na hwɛ wasi ne nka yedum na wadane ne ho atwam asane kɔ Giga na Samuel duru so nkyɛn no so ɔka kyerɛ no sɛ Awurade enhyiraw mama Awurade asɛm na tim na Samuel ka sɛ na ɛdeɛ ni nwan sun a eguma sum yi ne anantwie sun a metie yi na so sɛ Amalekefo mu na wɔde firi baae efiri sɛ ɔman no dodo nwan ne anantwie a ɛyɛ no ho sɛ wɔde bɛbɔ afɔde ama Awurade wo Nyankopɔn wɔde bɛbɔ afɔde ama Nyankopɔn na nkaeɛ no deɛ yɛasɛe wɔn pasa ɛna Samuel ka kyerɛ so sɛ gyama menka deɛ Awurade ka kyerɛ me nnɛ anadwo yi menkyerɛ wo na ɔka kyerɛ no sɛ kasa na Samuel ka sɛ ewom sɛ wo yɛ wa wani so sɛ ketwa de nanso ɛnyɛ wo ne Israel muzuakuo nyinaa ti Awurade sra wo sɛ di Israel so hene na Awurade soma wo akwankro bi sɛ kɔ na ɛkɔ sɛ Amalekefo ne bɔneyɛfo no pasa na ɛne wɔn enkosi sɛ wobɛhye wɔn adenti na wanti Awurade na wato ahyɛ asade so na wayɛ de Awurade ani so bɔne yi ɛna so ɔka kyerɛ Samuel sɛ mati Awurade na makɔkwan Awurade so maamen na mede Amalek hene Agag aba na masɛe Amalek pasa na ɔman no fa asade no emu nwan ne anantwie ahyirade no mu adikan ne sɛ ɔde bɛbɔ Awurade Onyankopɔn afɔde Giga na Samuel ka sɛ Awurade pɛ ɔhye afɔde ne okum afɔde sene tie a wobɛtie Awurade ana hwɛ sitie yɛsene afɔde na aso ye kyane adwanyine snade na tuate te se wakwa bisa na soɔden te se mumuyo ene ahohuni som esan se wapo Awurade asemnti ono nso apo afiri ahenie no so ɛna so ka kyerɛ Samuel se maye bɔne se mafom wa Awurade anum asem ene won nsem ho se mesuro oman no na metie won na afi fa me bɔne firi me na wone me nsan na me nkɔ sɔle Awurade na Samuel ka kyerɛ so se mene won nsane nkɔ efisɛ wapo Awurade asem efisɛ wapo Awurade asem asofo Emmanuel Agye nyame onhyira pi amen sɛ wakan tresem no papa ma hwɛfo etie ahwɛfo tie die Onyankopɔn asem eka die ne ma Awurade abufu hyew eba ɛyɛ ɔhene Saul akotie Onyankopɔn wantie Nyankopɔn wakotie nipa eno bi hwɛ me hwan na wotie no now no Peter ka sɛ yentie Awurade anase yentie nipa ene nipa pi agidifo bebre ntie Awurade biomo ɔmo ntie Awurade asɛm biomo ena nipa se TikTok se social media se na nyame asɛm so sesen nyame asɛm sɛ sutie yes affordable osofo nipa ya friend so hene so oyokofo na nipa ode omko okun no over 210,000 ameu over 210,000 ame na ode omko Amalekefo so na okuma apemfo nyemboso menkono okumu no bi opemfo onye bosome ngotwe de onye ne entafo gu ne yema henasa omo de sekan ewuwo won ekunkum merima ne ma akoraketo onum no fo ekunkum onyana so agag eye ohene ne ba ko pew eno oso de ne beba animo no so anantwie ne onwan no so de na omo baaye no oso de bebo hyewa fode de ama Nyankopɔn se enye saa na mekan na mikoyi mi mai free Misrim de ba no Amalekefo besi won kwan won pese me nyame asem bam enti na nwumre wo hwemi a utie mi ope nipa one ne bedi agoda nya nyame o serious ope obi a obasole atia na enya nyame asem enya nyame asafo
enye nyame adwuma ena nneoma bebere na akoso wo wiase ye mamu a ye de bre nyame som ase ena nipa ama nyame som etofom nyame tumi etofom eba sa nyame bubofu asofo even asofo no bi mpo ema nyame asem ntim wo ma ba sa nyame bufu beba nipa so ena me pese ye bompa ye kakra enti enne de edi nyame abufu hyew ema onyankopɔ sɛ wapo so nipa no ankasa ma yekosra no wanhwe ya nyame bepo wo so denti wanhwe ya nyame bepo eye just disobedient sutie o say ye chen affordable me se kona kokum wo kona ko se wo pasa efri nipa so ko se boa so fm I didn't know how to be by asofo wenti yo nyankopon se mapo ena me di ka kire wa na hu enti baako yi mu baako no enko no na oso ye onyankopon ye awreto nyankopon yes oye awreto nyankopon enti manye wa dwen se ubeye nuama tia nyankopon asem ode nyame asem beto fom obe sori tia nyame adwuma ama wafa ho dida semre no nso ya enti obi adwene se waye bone oda so te ase osofo wase nyankopon enkrofo bi oda so te ase asa bre no nso yo nyame bufuo no enya mawo so amalakefo ha Israel fo no enya saa bosome na o emre so ye no nyame soma sose kona kosew na ka nyame wo kwan so no akasa de owuyade bi anaso toja bi gu omo so hyewo aso nyankopɔ se me de befa me boy ni eye me somfo ohene soso wa wo hwe me awutie me na asamba akopɛ na me bisa wo ofra be na nyame afra wo ana adwuma be na nyame de ahye wo nsa ene wuntimi nya ni osofo evangelist asɔre panyi dekene deaconesses nyame anyonto de nyame twe no bɔfo de adwuma na nyame de amawa onye ni aw ya ne de wankasa ope oso bi nsofo ntum dade no ensa hwe ne chi de me ba sa ena dey me be ma wani aba ho so ena ho kire ni sika ni ajapade enti ena nyame nyankopɔ adwuma ye fo dodo na atoba ha dodo no aye mere aso me ba se me ba be ka kire o se sa no de ye esuafo no ne nyankopɔ adwuma ye fo na odi kan asoso no ohye wo ho den no owie wo som adwuma de medija o se bomode ase nyame ba wo hwe me san so de biom wa wo da fom na hye wo ho den na nyankopɔ na wa fra wo no nyame na wo som no no nyame na wo ye na adwuma no oye no kwafo ene trenini nyame shira amen nyame shira ene ye ntimi nwie so na sem nyame ya adom no de adom dom ye ya na wo twese ewura na wo twe foforo mu a Yesu ama ye beto aso na ene de me de ma onyina ne se nyankopɔn se sutie eye chen affordable na de ma nyankopɔn ebufu so a opo so onyina ne se Saul ko tie nipa ene nipa bebere tie nipa osofo ene ekristofo bebere ba bibia nyankopɔn so omonko no omonko ene yehu akuaku aba wiase na no metumi nyama no fo kristofo akuaku bia mudi akire ni mo asofo maamefo se obenya ye beba wonsa eye 10,000 100 million ye baba mo 20,000 now shed ye koso e wo ku no eku bebere asofo nyoma ekoso ene nipa bi epo nyame ase Bible said entra fedifo according to Psalm 1 from verse 1 to 3 or say entra according to James chapter 4 verse 4 or say emfa wiase we adamfo obi bi opese ofa wiase
adamfo ujira ho se onyankopon adamfo na nyankopon kura ntan mpo no e fo sen na nyame betan ma wani mra ho so na wo ba wiase wo fa hwe ama o ko so ntimi ya dan fa yi mo nko asofo mpese na ye bompa ya kakra enti nyame hira wonya mfa awurade Yesu Kristo se okra no waje nko ha ene ye oje da ene ye adwensa kyerada ose akoma na ye digidie ano na ye di pan mu e di konkanjem ene gidi na fa wa no pan mu se firi na da ekoi me nkotra fedi fotena bia biom na eno so ye de ben asoden efisa asoden ena ohine so yo ya Onyankopon se mapo mpe ubiom nyame nyame mpo bebe bi ote na sori firi ho ekuo na wo de ho akọjọ na omo ni yo nyina enya nyame yo enya nyame su twe ho firim bebe a okotena no emboa nyame hira na onye okese o Yesu demo amen atoda sofo me ka kire ahwefo na tiefo se nyame do ne ma na atoda oyi nyame ma firi sohwe don e ba beto na Nyankopon ne makasa de kan de tia miena so nyame ma ente wo nwene ho o se da ye sum nipa akoda ne kete so nyame so nipa da ye enenam sika bronsam bia wura ya adwene mu eni ajapade a Nyankopon a ono ankasa obo na ajapade wa asase so sofo se ye bese aja no ho anso nipa de wa adwene nyina akosi ajapade ne sika so enti nyame be ma ne nkwa atena se no ene nipa anya dan nipa enwene ho na na me ba sa me ba be ka kire se ye wonu me bu according to Job chapter 33 from verse 14 from verse 14 ekono o se da ye sum nyame peso yi okra edifra afenam ye wo da ye bu o so no wa anya ho adwuma ade kese ba beto anso na ye gusu aye yesuso they said the Oman Ghana ye po nyame na ye de yankasa ye pe ni ohaw e ba ye so ni nyina ne se ye ya dane Oman no politics nko ha ye the politics na ye no kore na esi ho na osofo se party EU se party BU e to da kro wuasi no na de aye se be politics asem se obi de hia firi moja ka gu aye musuo na efiri aboa bi se unua so a osofo ka che aboa ne se onya dan ofiri no so a ode ba ya dan hallelujah amen oso daye osofo ma me cheche daye mu kakra oso daye na hwehwe ekutaw ati ato ana hwehwe aboa e kire se ade so wo ade kesi ade boni babeto oso daye osofo na dua kesi ebu eche se nipa osombo eman ebusuan e ba be firi monsa oba be wu osofo oso daye na sebi osofo wabo adeja wo shatade wo gina bonten wo dwade wa bonten a kire se wanim be gu ase anasa ade ewo wa brabo me firi wonsa opa baby ajanan osofo oso daye na sebi baby a sebi owo ya ote wa ufie ote your friend sebi wa apartment and so be so daye osofo no nam sebi public toilet so woni nam abonte woni nam toilet mu woni nan na abonte pe baby aja onan eye ni guase ohia eni amane ne ba beto wo be so daye osofo wo hwame a wotie mi wo be so daye na bodam ni e pamo bodam ni eduwechi kese ya yisunsunma ne ho odin my god e na amawo se awurade amem se wan nyiro ho obetofom obeso daye na osinyina adwuragu kire se ade sombo ya ye kire manfo kire mu se na o maame na papa e ba bewu ya mibisa se no bu ho kra na sebi o de anto if o maame no papa kra ameto o na waso sa daye na da ben o papa no maame kro wu ya che o papa ben ne ba bewu bio e che se ade sombo e ba be front tete no yesi se o maame anasa woni wu a na wobisu asa tete no papa ene ware ma wo o papa na sebi odo kokwayem mechia
ye nuan mabusi o mo hwe ya mo wo akirikiri nyina krokitom nyina mechia mo na che so papa na ekwa akopetete no na school ni ho ono na okwa akogye kwaye de ama wo ono na obeware am nti so wupe na che sa amane ayeden ato na che sa de esombo no ahwero nti na ye nananom na mo kirim sa na kire sa de esombo pa ebia ye wa pomoden ebia ye wa wade ebia ye nkrata sembi ebia ye okristo som eba be firu sa wo be so da ye osofo na insu kese eyiri ena da wanim wo ko pese o twontimi twa chese problem be twontimi overcome problem problem be e be problem be overcome say you wo say yade a be overcome wo be so da o fro be po ya ontimi mfro chese problem be a o kanta be a ontimi overcome problem no da obeso daye de bia hu awufo no no mu didi no no mu di nkomo eye nipa bebre kirem se ene oba be no ofiso sa daye no kai wu aka hu ye bo hya se so sa daye nyene na so obi owu dada na hu na bo se hu na je se obewu o so no o hya se so sa daye wu okra na o hya se so da more than 10 years so as e kire se no obi wu a ontimi de oye bia atu atwa no wa bra bo no ye pese wo hya bere wu unyama ya basa na bi obeso dae na ode wani a kire ye friends emusiye obi ani wachi nko na okọ owu dae obeso dae na owe yi ase eye na okoye no hu de wawu no aso wo ye na ase wonamo echese yawo ye nyina ye tie sompa enti ye wonuama bebere anyankopon da na di kire sene be ya osofo obeye hu adwuma timi amboa me se meka da ya adaje be ye den boye me pese ye bompa ye kakra na ye be bie line na tum sese ya na me pese ye bompa ye kese mienu pe ye wie pe ne bie line tum obi o yare samro obetimi de wonsu SCTV no so obetimi de documents e bia o hia se ye email obibi o imbe mu o jimbe mu aso e ma fa phone no anase o laptop a wo hwa ade nenim fa to ho obibi wu oni ha fa ne photo ye den sanoma to be so eya mo amonya akwanya ochena ebo no nsia ne fa eya anopa no nsia ne fa eya fa o TV no to Sompa TV ne hwa dance over 2.5 hours e kire se wo ha na awurade betimi aye di ti amema ye yikire nyina ne se nipa bi abamu abu nipa bi apa se nyame aye ama wa last Sunday ya osofo omode obi ba o yare even old secondary school for na obi kire omo so omo fa na eduanu ontimi gigi se ye yire no ne bo obia ne bo se o ma me de ne ba nyino ma me so e ka just bo wasa more than 3 months ontimi omukura nim so bi obefiri because chom say just 1 week pe nyame be sabo fra ya Sunday ye ya sore no be dia dance ne wato no wow o baby yare ukun bi yare wanka so yare nyame ya yesom no ye nyame o ye nyame ayare safu yes wiase nyina esi apene enipa nyina esu yade ne ahokyere bunkama fa wiase ne Ghana baabia ogefo ne hwan o enti onyankopɔn botae a ode bo wiase no enie ana enipa bone ne de ohaw amane osu kwadana yi nyina aba nyame maso ogidini achia na muye anidaso aba onyankrompo asoma se yemagi ne mabio ohaw no to atwa onyankopɔn de ne difo sida na dum enwosra wone so no abama sida nyame wa hye ne difo yi se onyina na yaresa tumi no mu na wonfa ayaresa ne fa hudie emre wone a yade ne ohaw ne amane wo wonso nyina na onka asempa nyame asemo a enkwagye wom antwi nipa bone awura wonom afa wonomumu nyina
emre nyankopon nchen bio emfa ho ne asori a wokro wei ne na hyenso de ane emfa ho ne asori a wokro ana gidie mpa wo yesu ne bo tani kansa bo tani gari bo tani ho wo yesu ne wo so sanit in the name of Jesus. Asofo eye weekends. Nipa bebere be kwa eyie. Yes. Ebi be call weddings, ni party, ebi be tutu kwan. My God. Obo ha wankasa wonko bebi bia, anso ukunu betu ka achena. Yes. Oyire betu ka achena. Unuam bi betu ka achena. Obabi be ko bebi, obi wa appointment. Ye the weekends is share urade nsa. Yes, urade say. Weekends see obonefo ne hwehwe ye biara. De ye owo, de ye accident, de ye sign urade penguma ye. Be wa no vampire for weekends is share urade nsa. For we different share urade nsa. For o ma share urade nsa. Be wa no vampire. For weekends is share urade nsa. Go yes so be wa no vampire. Be wa no weekends in that so urade nsa. What you for your conscience? The whole urade be. Ye pega weekends. That's so urade nsa. So urade ya o maso. Le pa ma wo ma. You must do a say. You must from you must through a house. They bring the body to see. I Jesus. Shout to I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Obibi o hwe yen one ye bompaye. We can say obonefo ne hihye ye bia de etia wo, de etia ukuru oyire, de etia wadwuma yefo wo ma. Wo Yesu demo ye twam sanya adwuma. Amen. Ye bompaye said da ye bia waso afri da dua da besi sambe de bia so afa ho. Bible say ye gitum a ebe ye adwuma ya ampreso enya adwuma. Da ye boni bia ka say da ye boni bia. Da ye boni bia. Sign no. Me sign no. Say ko ba bia free ba he. Say ko ba bia free ba. Enya wo chena. Enya wo chena. Say ya. Say ya. Bia wa no bompaye. We Yesu bi ma da ye boni bia na ya sa ya so. Bompaye. Jesus. Any evil dreams, shout I break out. I break out. Any evil dreams, shout I break out. I break out. That your body biara. Yes, send wo Yesu demo. More space in the sono. Facebook no so mon type I break out in the name of Jesus. The tiawo bad the tiawo juma. Ye bompa ye twato. Baby azuka wo bia wo MC yard. Ebe hia e wo fie ha. Ye bompa empire edru so osofo. Obia wa komaso ade. Obia komaso ade nyina ye yade bi ha no. Yare ha ne kunu. Obi akoma so ade yesikasem obi akoma so ade ye ne ma ene ye wa so fie na hwe problems ahodo a ene nipa de aba osofo bu ha ne problem enye sika keke sika ko betimi dia so enye sika be the problem o hia nyame basa o hia sa nyame bam ka sa urade Yesu ene enwumre yi urade sane urade be boa me urade be boa so ade ni akoma so ade hia ba hia yaresa hia adwuma ma waresem apomoden yoma bi hyame so me pesa me de me ho urade boa me me obi man so obi kuromu urade boa me
Menkrata sem, Juma sem, Erade Buame, say ya, no bompa, Jesus. Erado bi o hye yan o tie yen. Erado na koma so ade. My God. Erado yemano. Amen. Erado fa onsa kano. Amen. Say ya. Amen. Fra dance ma. Amen. Fra dance ma. Amen. Fra dance ma. Amen. Fra dance ma. Amen. So say amen. Amen. Ena me bietate for natum. Obetimi afre na ye no abompa ye studio line 2 no. Ya besre se ofra mentie wo ho wo radio no o radio set ana se o TV no bomodian se lowa no koda na yete ewo ha fidie na yede adwuma basa na ema ye feedback a untimi nyina so me pese me bompa de o yade betimi afre de waso da ye bonu bi betimi afre de ye o babi de ye o documents bi tiewa ofra me frefri ha me ha oni na no wa bompae nyankopon ye nsenkyere ne nyankopon oso betimi afre 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 amen for they can praise God. Hallelujah, Papa. Odini baby okasa free. Achomedi Abraham kasatsu konongo ahwefo na tiefotio. Papa didi kana akidana medemanya mesanse manya that di o empire mesore menulu FDA. Pesi didi kana dia danse na medema de sege to ga dia nse. Emwa me na so ya ma dum bwanisua. Na gana se ebabu sunni ni nemo bompire na aka se mfansu TV ni so. This TV no me ya no me ya nakupanda mako na ochi ya meso enchina kwa nche du maye. That's right. Ni mama di kwa yi president na tuwaji enne na yele yam ayele ya na mani di adibita fe inshanka wa de se 30 minutes krama 5 minutes krama papa nakupanda mako. Hallelujah. Amen. Nyama ayeni panibia. Ni nyanko ponse omwa me adwuma sama ya basta ni tikasama ya basta. Me no bompa. Na mayesto elku elbade mwa me na so shema ni munyamo a bisule kaino. Me no bompa. Erade wakoa de toto nipa a okoko hospitals a koboka kese no eno na wanam isuo so keke wo de asane yade one ne yere me bompa ese na adwuma sem ne sika sem erade me fresi kama no amen erade sika kwa miema wo yesu demo amen amen Amen. Praise God. Praise God. Ojira so hello kasa papa odini baby okasa free o. Your family has been a free equity. Takrade, ejo better we for native vote you. So for me, na ba won chepe na antiache. But I think the job won't permit me to basane go from me man cancer member. Mate, I mean no bump. Erade me soma wasem kota krade wakwa betenchen. Ose na adwuma sem me bompa se wa adwuma na enye yi amen adwuma na da for adwuma na se nya ne biom adwuma kwa miema wo yesu demo amen. Praise God. Hallelujah. Odeni baby okasa free papa. Pastor Femi Gideon makasa free asante akona. Your friends in Central Region. I have 40. Oh yeah. Asante region. Ashanti region. I have funny to foot you, Papa. Ebe nso de masi. Ene ya me cross ma dia men. Ene mpa ebo bodi ma me ebo. But me him pay say my apply for I did be 7 months ni. Up now, then 2 months. Me no bompire. For nsato akoma so. Awurade oso bema ye de yakoma pe. Ade bi a wakwa ehwe ni mo kwan bia. Ade bi esi kwan bia me bompire se ade ni mfiri ho. Jesus. Ade ma wakwa dance wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God.
Praise God. Hello. Hello, ma oneso kakra na ogina so odi ni baby okasa free o. Acho me pede to what in Azim. Azim Western Region ahwefo na tie vote o papa. Double papa to me ya mama Zuma ko yi na ya again ya say ya baba wabia. But me no bompire. Erado say an yensa na adwuma e na obem ye ni ye. Wakoa baby owo bia wa Azim. Erade me bompire man say na nsa na adwuma enye ye. Ade bia ha na adwuma. Erade tumi emwa no wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Odene baby okasa from our video no na form. Wa video no twe ho free o video no na ye dede. Video no ye dede. Ye tewo. Hello. Odene baby okasa free. Odene baby okasa free. Free was the bed trying to me vampire. Me no bompire. Erade me bompire. Se o se ka obi nyansa ye mi so awurade. Nyansa ni nimdi a ye de twere exam sa ye twa ento oba no so. Yade bia so me di Yesu di twam wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby ne ya kasa free o ma amen. I said, maybe repeat some Kajopi Akramana. Akramala ma ahwefo na tie vote. But I mean to me, the answer I didn't be our from man. Me no bompire. Sujafo na adoso. Erade o se ensese onipa nko atenase. Erade o na obo awade. Wafna o timbe bibia ne ho kani wo biara. Obi bia so o timi o Yesu geni bebi ono so ho kani wo biara. Say your ba so ye bema erade twene bre no. Amen. Mami a utim di Yesu awade kwa mi twam wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Men chewonka mame fa ofofro. Praise God. Praise God. Hallelujah. Obama odin so kakra odin ne baby okasa free o. Baby Akos kasa free here. Like I said, for a little bit. Metio. I shall make our Fansa to your friends na me no bompire. Awurade ona oma oboni ewon tafo. Jesus. Ona oma de oni bi ma doso chen de obi. Awurade fa bato afuna akosi yem. Amen. Yesi na wo kwa me di Yesu din twam firi ho. O Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Yes. Mesra mo am free yourself line yentimem pick wa je say you free studio ha na studio lines no so aye she enti mo free 0551931931 0548931931 enti ubomu a ube piemu bi. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free o. Nikasa pitakwa. Otom Esther nikasa pitakwa. Esther metiewo. Dan pocho mi yana aya misu dai basa tintem. Me no bompire. Erade daye basa bia me twam firi wafuna so. Amen. Erade yare bi o yare bi erade fa onsa kano. Ayare sanya wodia. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby o kasa firi o. Pocho kasa firi ushim. Oshim ahwefo na tie fotio. Pocho mega. Me no bompire. Me no bompire. Ade bia ye akwanside adwuma sem aware sem. Yes, Lord. Me bompire ma wafra ne masa ade na emfiri ho. Amen. Me fra adwuma awade me fra dance mamo. Amen. Amen. Praise God. Odene babia okasa firo mama. Your friend is Fisher, but I think Coco. Nkoko fresh ahwefo na tie fotio. Me pa cho
yante ha me yefunu ana me sister ayata ma me custom nyina ya basta ekini pesa mo mo prayer no bomb pie Psalm 107 verse 20 erade so soma na asem kosa yade me bomb pie say ayare san to so yefu yade sisi yade oje anya wode sese ya wo Yesu demo amen praise God. Hallelujah. Odin baby a okasa freo. I forgot so Juliet I have for net you for you. Me na makopi da bi market. Ani ko pie ni ntia akese na nketua. Tie me free nya botre. Me pesa me tie o dae no na eboa o. Enti me free fidie so pe. Na wa frɛ me ɛwɔ your personal lines ye de begu screen so na manya abotre tio wate na me no praise God hallelujah odin ne baby a o kasa frɛ ya frɛ me si me kasa frɛ elembele ye tio papa ye tio because we yare pa de papa no bon pa man me no bompa so onya mfansion no be TV ne so afasi so na me wie ye pe me bompa mo yare nya mo mfansion TV ne so na radio ne so erade me suma wasem ko elembele yes wakwa yare bia etete no tumi bi otayade echi me twam me pai fa hodie ni ayare sama o Yesu demo amen mesra samu amogina so ne nyina no mente me anyom nkasa wo studio yi yade emre ena ye adwuma ye free studio yi a mede 1 hour na esi ho mo na mo fra mo ntimi anyina so ne nyina lines na 3 ya mesra se eya ata MC ya na ha ode atoso Kevin Yamishira o hwe TV nani a ye screen nani a ye numbers ye 3 de kan no eye WhatsApp obetime de o text message afa voice note na ya lines no so ye she amafo frɛ no doso enti wo de akoso ana frɛ obenyaye numbers no ye 0557 000 967 aya 0557 000 967 number tosu mienu ye 0557 30 90 80 0557 30 90 80 number twato ye 0553 53 89 0553 89 numbers ni miensa ni nyina ofre yen ya ye benya obenyame na me no wabompaye de o kan wodaye na manya abotre na matie free 10 to 11 ofra obenyaye ye no babompaye me no babompaye de toso ochena o haw na ye wo se enye iye no ochena no pa 6:30 eya fa o TV no to Sompa TV na hwe amanfo mo ne me bompa ye se ya na hwe adanse omudi wonso nyame beya wo de mfa ba bi owo bia enti na meka wo bo ho a enya ade obetuma ba meche na di mensem a me no wo che ne mpa ebo ne akwankyire ye eche na wo so benya wa adanse wo ba bi owo bia me no bompa ye egu nsuo no so ene o documents no so erade me peja nsuo ya amanfo de si TV so ne radio no so ba wanim obi ohwa ye obi mines obi kuro so baby bia wapeja ni nsuo bia nyankopon ya de se tumi emowura nsuo no nane ya de se nsuo enani Yesu moja enani miracle water de o madi beye bia adanse mram me frenya me tumi egu documents bia o de egu TV nanim me frenya nyankopon adanse die se ento documents no so wo Yesu demo ena mabompae amen. Yesu ya doma next week Monday to Friday same time 9 to 10 na Sunday anopa ebo 6 to 6:30 ya hweme Sunday 6 to 6:30 esambo Sunday kroya anopa 10:30 to 12 a live service ebia wanti me anko asori a one yensom na obeye nhira men you TV no mfre Sompa TV ni Sompa radio ye free hai asofo no bi so di echi a omo no be che nyame asem nyame nhira Yesu ama
next week yɛbɛsan hyia. Bye bye. Memamunyina, praise the Lord, praise the Lord. Benem say what them so say hallelujah. They mausida for cry. Aya makwa odifo sidani ebrebia ne odifo a nyame soma no wiase so ombeje ne ma onyame soma Mose ebaye ebeje ne ma afiri Misraim kwasom onyame soma na kwa John the Baptist ema ne bedi han no ho adanse